Yankopon mo adofonom dodo asabre yene mo ehia ewo Ghanaman TV so eye no kware gide asori a yewo Kumase Sokobai Wood Village Bola Junction na sabre ebrada anwumre nonso bremo yene o abehyiam ewo kasa afidie yi so yere Kristo nsam nchia echia adofonom nyina Two Faith Church International Kumase Sokoba Wood Village branch no Kristo adomo a busumia yewomia edi enefua aduasa 30th November ya enampabo kese no hyase ewo Sokoba Wood Village Bola Junction osofopani a odadwumedia no udifo osofo sepaka ne Jacob Beche Papa baby a will be na anwumre ya chiao ewo Kristo nyame ya domo a empabo ne baso 30th time da so masofa nti ebra uguso a wuti asempa no na woni mpanimfo atwetwe nkomo ewo number na eda screen ase no na bibia nso etimi aye kama pabo ne sha se 30th no ebepem so saa dia bewie 6 December enya senketo akranti hawo ne amane bia mepache unamu bia nfa bepiem ewo boshe asase so na Onyankopon so ebefa ne nkoa so ama wanya dansedie ede ama wabrabo salvation hour ebre so na ugusu a sabre wutie aye Onyankopon asema ede beninte no yede mpabo ebedi adwumadi ne anim eno achi no de ndanso ewrade wo man no yede ato ase duyona tu dwumadi ne hye Kristo elsamae adofo me pam joye bompaye yenaja wosura otumi ade nyina ne ye wo tumi adom obrohu ni apam ananwumre nso ebra so se wo koa yede Onyankopon asem wa yemfram ne bere o man no die serew kaaye fa bone che okra biara ya den se botan no nane no na ma asem ne muwura kuma bia mu da chia nkwa ma opio hine mu o man nso anya yiraba enyankwa otumi nti bedi hine ne nhyiwe no monyam da amen amen yo menua yada ase Kristo nhyira amen yo adofonom ya sabre ya sanu mahia biem ya bompa ya wiele na ye betoa asempa ne so sa na otwetwa mu no ye ba wo nkyai anu bedi nkomo sa nti asempa ye de baaye no ye to den se bonsam jem ewo ho so abonefo kra na abonefo ekra ne beko atemuda safo no kra ene beko sa enanso owura Yesu Kristo ede asemfoforo ahye ya no na adwumadi ayedie enam social media TikTok Evangelist OGYA ana Facebook no nso eye Ghanaman TV o like no ahye no wa follow na adwumadi hodo a ekoso ho no wonso onya biatie amen amen anwumre yi ene entra kopem se no wotwe ebebo na ena anwumre asem a yede ba no mesere ahwefo nyina se obia momoden se obetie asempa ne yie na wafa mu aba ede anante ene masem a mede ba no matudin se breguo eya hallelujah amen breguo eya pa ze so hwe wiase ene Ghana mamu a yona papa enipa bebre aye breguo adwuma o bebre na ebi nso gusu omoye sa amuguso bere breguo eya pa ti akoma hallelujah amen obi ekuani hunamfamo obi ekuani otime ekodofuo de ne bra ne na wura ho animu empentenkwa ebedofuo yi bu okura aburufuo yes zora ze obedo ahia pam akodua ne no baye aduru bra aburo no apesa esese nkefa man na ensu ate okuani di ensu beto fomfram anto hallelujah amen
nti aburo no esisi so na anya anhia nsuo nti no afei na enyini force afei kuani ebehwe sɛ enka aburo ya dwan die mame nkotwa emegu apa so obetwa aburo no obehwa na ona ya ato amfama hallelujah amen wabra to agu abragu pa obi hwɛ ye oyoba waye bregu adwuma sa asejane sɛ bama bi aba na setenam ade aware sem batu nanim di ahyase akura no na oba na busuafo empene so bisa o hwe bama na oba ye na hwe ne ho ne ne yebea ene edampo a watim ene ba bia wo fira eje se awade na ode ba se obepo mo de hye no emfa enya de se beyi nanso obai edi wodochi ede na kuma ma bema sa ne bema tu anamon akọ akura bi ase akọ do kokofuo aduru bra ajabade omo ye ya no eso ba mfaso a o ma wo ma ebi atutu kwai ebi university ebi jese o ma bra ba ye yi anka wo batai aduru bra sase otwa ne bra so aban afei na be ma no be ka jense enye ne so ban no wonye the type of woman a obetime ne natena bize oba na kura sitiranti yini padua nyina asai wago hallelujah amen nti bama wayi atimi atu firifie aba kuro kasiem enkura nketo a ene ogu onzo fa wo mu fatro oba ekoka mitimi enwa abiem sisa niema ekotena busuafie ibewi ase ampa mo apam no na bama apam wo ban oban waye de be waye bregu adwuma pa enshanka Kristo den da amen bisorofo a mere wa hia awo Ghanaman TV so hwemanim ye natiem ye bregu hoi ya ti akoma pa enshanka Kristo din amen sawa mu ani ana ho na wan tutu niema yie a obi batimi amoa ye bregu adwuma ama dia odi wura hyemu apa sanka eso baba mfaso ama na nso wani agye no ebe wi ase no na akoyiwie aworeho zo abo homode hallelujah amen bama bi so atimi abo ba bi wo ka obo okra no de na kwoto adwuma obo anu de na kwo nursing school mana university no anu amu a ehye fitam hye kaase hallelujah amen sika sasanka wode ma onuanu pia wo mo amu abrabo no mutimi ku o manim no wode ne nyina mo obai da ma wo asukon ma no otua fees otua hwan boarding ene abiade obai timi akosku awie akobo ne masters wa America hon ma na oba na test ne SMS because WhatsApp program be ma no head nim hallelujah amen di SMS ne ba ya okenka ye na wo hunu de ya tworo se I cannot stay with you again. Eno kwa na brofo a wonim. Eno ti ase. Afei, be me na ho ahya ase awuso yi. Tasentase ache no. Asa agro asa mpa na ni be ba no so no. Na oba no agyan ho akofa be ma foforo. Wa ebregu aduma. Ebregu aduma. Kristo baba na nche. Amen. Oba bi anasa awufo bi so timititi omumma wiram. Do baba ko suku. Sa ya baba yi dia daache se de tie bia no oba be hye abusua no munyam SSY no akofa nyinsei ama bata no ayebregu adwuma pa hallelujah amen obi tim de obi tu kwai kwa ma no ne anu su the same thing one wa ka chan say bema ba bia do no de ewom say oye mikuna ukoye me ho ade nya so labo no a madu seshe no me no ware yenye nti ka bo hu nyina no opa cheke metua ma hallelujah amen be makro ay birgu adwuma ay birgu adwuma obregu ba me so rofo masamatu din se bregu hoi ya sawo de baki so sumu anu onyankupa adwuma kura ye mu ahu yona papa obi ati asore zora se asafuna wote ye no won sha ase
wɔn mo hyɛ asɔre n'ase a wɔn brɛyɛ ama asɔre di tim ya enai ɛnumonyam bi apue mu a adɔdɔdeɛ bi kura ha aseɛ firi mo ban apupu obo ni nsuo afei mu da sukakye ɛna sukom de wɔn kristo baba ne nkyɛ amen nti me kasa yi wo hwɛ me woni asofo bi atua na mo ebere bi atwam so da say akoyi nyagopa dwuma kasabre ba bi adura ɛsɛsɛ nka bi a wosunya ba bi gina ama adwuma na mo yɛ no uhunu sampa wanya ba bi agina ma hye nyagopa anim nyam ne yi ne to twene betwa so aba no bregu oi ɛya pa na asema me kan ɛyawra wo sam kɛseɛ pa na me ne wudi ho nkɔmɔ saa no ɛtu nipa bebree so da say saa adeɛ wei atima tutu nipa bi ama obi mpo adi ne kwamfia me ɔtoa nanam wɔ nsia do wo bre ne kwanso wo nhyɛnka kristo din amen bregu hoi ɛya pa na kristo suma yɛwɔ mu yi ɛne mu anamontu a yɛtuo no botane yɛ baako pɛ yes sɛ onyamso mpakyi onipa bɛnya nkwagyeɛ ɛwɔ kristo saa no ne bɔhyɛ no hallelujah amen nti sɛ wohwɛ me na mepakyɛw nkwagyeɛ nti ana te asɔre fie a tie message a me ne wo kane ye meyɛ very serious yiwasum yie paa ɛfiri sɛ ɛda di akyire enipa bebree ɛbɛbregu adwuma bɛbregu yes sɛdeɛ kuane bi kɔdɔ nkatifoɔ na nhyia nsuo a wɔtu a wɔbɔ kan saa na awie birim ɛbɛyɛ ɛwɔ nipa bi abrabɔ so zɔda aseɛ sɛ pɛsie na ɔwoso kyenkyene a bɛyɛ ntosifuo na nhyia nsuo ntosi nso ɔkɔyɛ no baabi a ɛyɛ bepɔ so hallelujah amen wobɛdu dɔkoro kwa eti breguo yɛ adeɛ a ɛni kwa sɛ onipa biara ɛsosɔ so ɛwɔ n'asetenam na nka mpɛ sɛ kristo sumpam nanso sɛ metuma ne hwɛ wiase ɛne Ghana ha ɛne akristofoɔ binom ɛne dodoɔ abraba a ɔmuom siesie a dodoɔ no anam wɔn nam soɔ no awie no ɔmbɛbra to agu ɛfiri sɛ kristo asɛm ɛne wɔn nkyɛn owura bi a ɔbɛtena asase wɔ so a na ɔyɛ onumnyamfoɔ ne nti ana Israel ma enya baabi gyinaeɛ na yɛfrɛ no Moses Deuteronomy chapter 3 verse number 23 ɛyɛ True Faith Church International Kumasi Sokoba Wood Village branch no ɛna sabre mo te nka no Evangelist David topic amena wo treat no matudi sɛ brego hoi ɛya yɛnkɔ Deuteronomy chapter 3 verse number 23 yes was na mesre awurade saa bra no sɛ hayo Mose ana onyankopɔn ɛfrɛ no sɛ ɔkan Mose abakɔsɛm ɛne brɛkɔ onyankopɔn frɛ no a na ɔyɛ n'ase gyaturunwan zɔra sɛ ɛwɔ bipo bi ho nti dako wɔn no wɔhu sɛ nkyɛkyerɛ bi hye but egya no ɛdɛre no nsɔ nkyɛkyerɛ no mo nhyɛ no ba egya nso dɛm ɛdɛre butubutubutu ɛna ɔsɔ bɔkɔ akɔhwɛ etu ɔkɔɛ no na onyankopɔn ɛnam nkyɛn mu ɛfrɛ no sɛ mene Abraham Isaac ɛne Jacob nyankopɔn mɛsoma amoa kɔ Misrim asase so na wakɔyi ɔman Israel ɛde ɔma kɔ bɔhyɛ asase no so fisɛ mene wɔn agyanom wapam nti afei na ɛbrɛ no so saa tam so na Mose na Pharaoh ɛpɛ no akunu gye ne wɔn bɛ so ɔbɛkɔ hallelujah amen etu onyankopɔn ma Mose nsɛnkyerɛnne ahodoɔ mmienu ɛwɔ n'anim fapoma to wɔ ɛbɛda no wɔ ampa na da no wɔ soso ne dua na sa waso Mose asɔ aboa ne dua na da no poma bi wɔse safa wɔn nsa hyɛ wo kukum so da seɛ wɔde ne nsa hyɛ hɔ no na da no kwata wɔse safa hyɛ hɔ wɔde hyɛ hɔ no na ne nsa na sa ba normal wɔse kɔ mede nsɛnkyɛnne wɔ bɛdi wɔ hallelujah amen ɛberɛ Mose ɛkɔ Misrim asase so no onyankopɔn fa no so yɛ saa nsɛnkyerɛnne wɔ ɛno akyi onyankopɔn ɛfa Mose so ayɛ nsɛnkyɛnne ahodoɔ bebree ɛwɔ Misrim asase so Israel ɛfa ahodeɛ ɛne wɔn nkwagye nti nhyɛnka ɔba adeɛ din amen sɛmasɛ mato ne sɛ bregu wɔ hɔ yi ɛya
akisofo bebre ebebre gu adwuma bebre kwa nyamsomfo bebre ebebra to agu eto obi a wo hwe me bia ya me pachaw obotae eye heaven kiso mo nkwaje bia no tie nkoma me ne udi ne ye pa Onyagopon afa Mose so Misrim asase so so da se otumfutuo ekowiem sei na adane entontom Onyagopon afa Mose so yes faro da ho anenam na so da se Onyagopon fa Mose so ama ya kan se ntuntum ma aba sai Misrimfo enuaba ene wo mu nnuoma nyina mumfudie nyina adu baby kura no ama o commande ama omumua ewu wirem pa Onyakopon na Moses so sansencheni we yes hallelujah amen me pacho bebre o mane de ne poma ekobo rivana mu ama ne dane moja ama mu a wo mu keka mu hu nyina ewu wo nsuonim nokre pa nsuonu sabi no ma enye ye Onyakopon na Moses so na yesa enshanka Kristodi amen wo commande ama mponchirane abaye manya awo bia na me pacho Misrimfo etete Mose ye nkwan na poncheri na betom me na me gacho hallelujah amen eduru babi Onyagopon na Mose so da se ama esum kabi eduru Misrimfo na eniji sema wo mun se wo hawa Onyagopon na Mose so tugu Misrimfo so no na Israelfo te babi asundwem ndo mo jojo mo nkro ma bela se me se masa matuni se brego hoyi ya nti o Kristo ni bia wo hwe me biara obi a wo hwe me a opɛ dankwa ma wadwe mre Kristo ene na asam a me ne uka no so yie ene ni ba bebrebe edi nyamso mpe di agoro so da se eti abra Onyagopon ena Mose so aye nsanchane nwade bebre ewo Misrim no ebrade ne ntiase so last nsanchane o ma ne ye ne se o ma Misrim aka nyina mpo ewui wo de hwe pokokko ho hwensanchane Onyagopon na Mose so eye no pokokko ho nyasam keto ebra mutu pokokko ho no eni da so nyina sa so da se yes afa Mose tu na ni a atamfo na di o machi a wo mu nyina di mirika tente eto a wo mo ewo pona no Mose tia mu fra Onyagopon o se die na kura o se poma o se tenhwepo no so na bam Onyagopon de nsanchane ene nwade ne Israelfo nante ebra o butwa pokokko no awie ye no esra so kontu odu babi na Israelfo mpo enya duane ni omomo suro duane a eya abofo duane di mana no hallelujah amen omomo nsuo ere bai ennomoi edu babi a wo mo ne atamfo akono na Onyagopon ka che won se ompega ne poma no enkwa soro na Israelfo bedi nim so ni bada sani kura pega ansa kwasoro se ya be se 30 minutes a 30 minutes kura wi 10 minutes ubo se wabasa ha nyina na wusu biribiri twetwon sa enso Mose wo pega ne se kura pomam saa fira no pa kopum enwumre ne nsa nyine Israel man kwaje nti enshaka Kristo di amen nanso asode ba ko a Mose ye ene se wamfa no monyam ama Nyankopon anonko ne ade a Mose ye enti ebra Mose asasode wei anase no monyam a wamfa ma Nyankopon ti ehwe asem a Onyankopon ka kire no Deuteronomy chapter 3 verse number 23 kwa Deuteronomy chapter 3 verse number 23 yes na mesra urade sabre no se enti abra Mose na Israelfo pensua no Joan wako mo je no se mo muni se mini yero mini yero betima ma munsua no moto amo kasa saa bele saa hallelujah amen saa kasa na wokan ne anum nyam ogema no Onyankopon bufu Moses obu ni semfom so de ma no me na me ga jo enti abra wo ye saa de ne pe ana Onyankopon ka je nsa ade a wa ye ewo Israelfo anim a wamfa no nyam ma menti no Kena asase so me ma nko tieni o sa wona ma asase a eda ho no Kena asase a ya kaka eda ho eda so wiase bo sha Onyankopon che o se wo mo de o man na ko ho die Mose ye yenti Onyankopon so ma ne nkokuru no mo yango
verse number 23. Yes. Na mesre awurade sa abra no Eti se. Moses sira awurade sa abra no se. Awurade nyankopon. Awurade nyankopon. Wo na wo fura ase de wo kese. Wo na wo fura ase de wo kese. Ene won se mu ya tin akire wakoa. Ene won sa emu ya den akire wakoa. Na onyame pen na wo soro. Na onyame ba kura na wo soro. Ana asase so a. Ana asase so. Obetima ye wo nnwuma. Obetimi ye wo nnwuma. Ene wo mani ye bie. Ene wo mani ye bie. Na mesra wo. Mesra wo. Mami ntwanko asase pe ojo tenja no. Mami ntwanko asase pa e wo do deja no nkwohwe. Bipo fefe ne Lebanon no. Bipo fefe ene Lebanon. Nanso munti. Hallelujah. Amen. Ho menti Moses. Ajapani. Wonu na duru baby otimi tu Nyankopon fo se wo sai wo man no a wo ma atwa hu ahia nyina beka se wutimi fo mo nko bo sha asaso ti no abekum wo mo. Ti Nyankopon be ye jai. Yenim guase mai. Ana mo wia wutu de mfa asofie mba. Ati mbone na beba. Na obi a watimi tu Nyankopon fo me na tie. Na ono no ade anumunya ma ne ho a Onyankopon so ma ne koke na asase so. Ogiso ni a wo hwa me. Unyam som akwantu se na chi. Saka no a edida birima no se adom anu ode ba gia nkwa no mu hweye o. Ebiru mu hweye. Ye ka adom a wona Christ ane bra oti ase Eno ni adom no. Me na me ga jaw. Eri se won hweye na won hwe wakwa no abrabo yie na se wu se kinkrai adom no nya dwuma bio. Eri se won pa nkwaji a bani su bia wutimu bia no me pa chaw anaju jayo. Sa Nshanka Kristo di. Amen. Mose Onyankopon ka cha ne sai. Awurade Nyankopon. Awurade Nyankopon. Wo na wo fura ase de wo kese. Wo na wo fura ase de wo kese. Ane won sa ye tia kire wako. Ane won sa ye tia kire wako. Wo nyame pen no wo soro. Di Mose ashase ye prezi Nyankopon. Onyame ba kra na wo soro. Ana asase so a. Na asase so. Obetima ye unwuma ne unma ne ye. Na obetima ye unwuma ane anwuma kese a wo yoi. Nanso mesra wo. Mesra wo. Ma mi twanko asase pe wo jo tenja no. Se obetim de nano ada de Nyankopon. Ode nano fo nyame ho. Hwe. Etina de bia ye ba fidie so ane ka cha wo se obi ahwe na akwan ne na brabo yi. Be careful. Zora ze ene bebre tete nso da mu a nyamsuro ba kokra nu mo ani waso. Dabi. Po dwaman sin obi a. Kristo baba na ncha. Amen. Wo ya sofo so da se. Na sofo die na wo die no ebe wi ase na one ma ededa wo counseling room. Be fo fatro pa fatro. Da ma wo fa ma wo counseling room. Table no so anu fo fatro. Kristo baba na ncha. Amen. Me se breguo eya pa. It one gets a shot unyam som ane wa braba wom sesi a na hwe ba bia wugina. Se wan hwe yi a wo be breguo adwuma. Sa. Iti Nyankopon asab na ye ka no. Ane daache nkwaje a me pacho bebre ewo ho a wode ahye enipa bi bo no. Se wan nyire ho na wan hwe wa kwa yi a kuro no untimi nguram. Iti Mose area bai. Deuteronomy chapter 3 verse 25. Yes. Was mesrawo. Ma mi twanko asase pe wo jo tenja no. Ma mi ntwa na me nkore asase pa. E wo jo tenja no. Wei eye ahunam asase so asabo. Bepo fefe ne Lebanon. Bepo fefa. Ene Lebanon. Ene Lebanon yenko. Verse 26. Yes. Nanso. Munti. Awurade bo fu me. Hallelujah. Amen. Let us say Kristo suma kontrol no heaven na e pa koro no. Se wan hwe ye befa nipa so amwasai. Eni paso. Me na me gajo. Nipa na wudi na chi a woni ne ye Nyankopon adwuma no. Wan kasa nim se wo yodi for trofo. On kan kure sei. Woni ne na hyehye ho. Okura na okofa nsem ne ba. Utietie nkrofo nsem saa utimi kofo wadamfo na waka wadamfo ho nsem de akyere sofo no. Na wasado wadamfo na kompabo. Na waka kyere sofo no se asemasi na meka na se wona te wo no. Wona te wo ntifire no. Ana enkomo amu hye nyina no eye hyehye ho ne ma planning things nkwa oba bratu agu a low star nkwa. Hallelujah. Amen. Me so ba dia bai oba bratu agu wona ma sase a Onyankopon de hye Israel fo bo no ye omo kɔ hɔ no enmonyam a ɔgyeman hunti Onyankopon so ma ne nansi wo na heaven. Hallelujah. Amen. Ya kwa mina. Nanso munti Awurade bu fu me. Wase munti Awurade bu fu me. Na wantie. Me. Na Awurade ka kire me se. Na Awurade ka kire Moses se. Adoso ma wo. Adoso ma Moses. Enkoso ne me kasa asemi wo pio. Enkoso ne me nyare bai. Enkasa asemi wo pio. Afei na Onyankopon bu fu ba. Be ma bu fu. Ntina no, Tronsam ne ka kire se onipa yi onipa bɔne a
onipa ba onyankopon na be pata ma na meboa sanete na se onipa ye nyankopon bone ha na be pata obia ni ho kobungo to dwa na akwa why na be pata oti asofie no osane akonfo ena dilie wia sorry sika collection ni pound so that's it na ode ye niam bia eni kwaso ode yo ti asodam wasabo twaman obabra to ogu Christopher Banencha amen what ya asodam atunyi setugu obabra to ogu what ya asodam wasawia no akomalamfo nchai akohwemwa obabra to ogu orofo enkwaje na fam sa eto obia me wo hye wo life so bia no awo bacho Ghanaman TV bia no hwe wo ho anu abrabo anu nyam somo a utimi no yie you very careful pa very careful vigilant nyasa asemu a me bacho etu Mose sada no ebi betimi ato de di akiri pa Mose kura ato no Inshanka oba de ni amen ye komi na awurade ka kira me se awurade ka kira Mose se edoso ma wo enkoso ne me kasa se mi upio enkoso ne me kasa wo sansem upio fruko pesga so furu na ko pesga na mo wani so sha atoye nti wo kira ne be pa ho nkofro ai me po no da o ya nta yam nti do pa no de furu nti wo ko gina so a ba bia wo hunu e chen telescope ohunu asase ni nyina kena asase wo hunu nyina yankopon so pe asase ni aso o ya de amana hye ope wo huru Mose pa zora se je je ro toko verse 27 was a fruko pesga na mo wani so hwa atoye atifi fam anafo ani apoye na fo wani nko ahwe na Jordan yi pa de unja da wonya de so ba de ba ubetwa da hallelujah amen so wan hwo hu yi a enya de se wo na besi heaven gate kwa no da dabi o hwe me o TikTok me wa ana de honhom ebu nkrofo ho obu o mo papa mahuru we for one for no ijabe daru mu papa hallelujah amen o hwe o tare obi kunu ho asa timi for microphone e go gina pulpit yanim LED praises and worship ziza o be bregu adwuma pa zora se oturu bo na sase Jesu a o connection timi nyi wo I'm telling you the secret today adwumna wo tune pamo abofo ne Bible no a wo twa no osuma se zora se ani say Ghana nsuo ani Ghana nsase no atemu da o be bregu adwuma sa ndi so pankwa hwe wabrabo ye na twa ne free sumu Abrahamu Inshanka Kristo din amen na kwamini ya Deuteronomy chapter 3 verse 28 what was I what is Joshua ye anti Joshua odi wachie no sene ye na shanoten na shanu aboduro efriso no becha sase obehunu no mama wo efrisa wono na betimi di Israel makobo sase ne so wo pa de ona wo pa you cannot enter Joshua ayiso anchele Mose anchele maza enema nam kwamu ba pa eje binuma ma dwen mo se enkwaje eye symbols an enafom lebi hwe se wa nyiro ho akuro no obeka gire pa hallelujah amen se wa nyiro ho akuro ma area bai obeka gire betina kuro no ban nachi wakura wona ne de wona ne tie ye na ashi no woni akura ne dem wa fone fatro pa makora no kura no timi kan se madam no aja o hwe me hwe ba bi o bodwo se aduru hwe utiri ho dwen otiti bi ho hwe me wakura wona ne tie no nanu a wo yire ekra se wo kɔ bantima dwom akodu dwa ade aba fie no die ne si woni akura ne dem number chose you frame daddy die na asie wa fone fatro pa hallelujah amen ade na si woni akura ne dem watemfa ede ma na kwa mu bo sa enti ankwagye e wo Yesu Kristo pa enti Musa obeye di kanfo ma Israel ma na odo am ko bo sha asase so no hwe nipanti Lord say nipanti o nipanti a se wanya kafo nipanti utimi kwa hemane mo da batu nkwaje ato atwene obeye bregu adwuma pa obi kura timi obu onum a Kristo sunkura na wo tim sesia no onye kontomponi no ka no kure pa ye kaso obi so nyankopon a na wo kasa afo no eso kwa asori oso do ho akobon nkrofo bi zetama pekura na kwa asori ana nkontompo kitinkiti bi ana kuronu bi asori kwans ana piegu botom collection na nipa nso na e kan aka jira wo se kwans de
eno di omumu wocha kwense kura na ya na nhye ni so that's here obeye bregu adwuma pa nti so pankwa hwe wakwa yi yes enhyanka Kristo din amen osuru bom na sase jesu a bebrebe bregu adwuma Matthew 7:21 Matthew chapter 7 yes verse number 21 what you say wasinyo bia wasimi se wurade etia break Kristo Yesu ba ya pa na esese o mani pa hunu de di ni pa nim ene heaven kuro no wo ma betimi akom yes zoda se etu anu ni pa ri hia no anu otiam ka che won se enye wo bia wasimi se wurade no enye wo bia wasimi se wurade no anu obeko osoro hinie mu zoda se wasinyo obi wasimi se awurade anu obeko osoro hinie mu enyam ye Pentecost ni there will be not all mentioning my name enyam ye Anglican ni dabi enyam ye gidi kokko ni dabi kokko fo no zoda se na ntade bia mo maba wa binom a mabe wurawura minim enkyerɛkyerɛ ko a asɔfo ni binom de mamo ehu kura zoda se wo ba sɔre no saa brabɔ ne wo mu anka benya mu ani gya betenam dabi nka ma enhyanka Kristo ni amen ti asɔfo binom a mebamta mo de nsafo ano no mo ma nsɔre ma ne wuru de Nyankopɔn pɛ ene de wɔn pɛ nokre pa mo fa nyam suro ane Kristo ma sampa ade ni pa ko nkwagam checha nsɔre ma binom de binom go Nyankopɔn asam hu fi pa hallelujah amen dan ko minua Matthew chapter 7 verse number 21 what you say enye obi a wasimi se wurade Kristo se nyu obi a sem se wurade anu obeko osoro hinie anu obeko osoro himam atiti oye meche wo so no jini apede pa wo de Kristo nasi a obeye je Nyankopɔn apede yes Nyankopɔn apede no uhunu yo hallelujah amen obi timi hia obi buafo e wa asafo na wo dem no ai obi timi hu obi no apɛ na asɛm zora sɛ na ɔpɛso ohunu ebia nipa no information ketewa bi no obebisa sɛ nipa semasi ɛyɛ na ekowi ase na wasɛ no what they say boy wasɛ no kojo amemmoa wɔde bre nipa no wɔgyai wɔtwi mo kwaye na nipa hallelujah amen wo betuma kokuro no untimi nguram you cannot enter kingdom of God or dia have you untimi go bi wo ya takra wogem Shanka Kristo ni amen wa ya adwuma wa kantan general so da say yes ensamadi ana wan kratam oso mo kwa sore samadi nko me na me ka cha no de jiska gu no botom wo kronfo ba tafo ni nyina tete so dem wo be bregu adwuma Kristo fa ba na ncha amen wo position bi a aje so free Nyankopɔn na ase esa ko hwɛ kan se tumi fufura tira kwai tu kwan ko beni ba wo be bregu adwuma pa hallelujah amen ya ko minua verse number 22 what you say was ya dano enipa pi be ka kire me say enipa pi be ka kire Kristo sa awurade yemfa wudin hyenkom yemfa wudin tu ahomone hallelujah amen yemfa wudin hyenkom ai nkom say osuru bom na asase Jesu a na obegina ho yes ye frame odifo kwakwata enti mi ndio awurade me wa asase so no na me di bo deliverance na ye de yi iti mabade a mankwanam kokuro ni na wutimi ye mapede de hallelujah amen eba yiro pa wo mo matu nduro de atete nsore tiese nkrama wa so de mo no wo mo fa ma wo puppet ho hallelujah amen the social Ghana memu ha wo mo some demons ado so chen atene nefo wo mo yusu occultism ade ya nsore bebre kwa zora se bar me kaja ahwefo na me ma wo so ahunu se obi hunu hu nsem bi ka kire wa eno ncha so ofiri Nyankopɔn yo Ghana fo bi mo mani na ho ahomone kra yesa me na me ka cho zora se obi hunu bibi ka kire wa eno ncha so ofiri Nyankopɔn ni nyuma na kire biana bano so da se yete do to kominu a wasi atano enipa pi be ka kire me se nipa pi be ka kire me se awurade yemfa wudin hyenkom yemfa wudin tu ahomane na yemfa wudin atu ahomane ana yemfa wudin nya wodine piana yemfa wudin nya hodine piana anu na mepai maka kire won se mi hunu mu da mu firi me so nko munya de bai mu firi me so nko na chese ha no honhuma no di ye adwuma no na mfiri Kristo firi nyame power so da se it is o show me na say what gets in mu say niema o de ye Nyankopɔn adwuma
anase niam a wode ate asore no emfiri Kristo a opa kotuni nyina tugu anadwen ne be hwe kwaje tira kwai sakra wadwen kwaje nko ade a jeme so amen ziada no bebrebe bregu adwuma yes it is all ye Kristo ni na hwame a hwe na ade bia da eye wiase abraboboni bia hunamu no ebirum di akire no enkonkoye bi twon firi ho abrante waware hallelujah amen what ya sorry fie wanya sike ko bi adwuma akobi apetesi bia ba no actually God is in apetesi bia ba so that's it God is what in apetesi bia ba they just say nipa marin sansai nyankopon na mam ko asemi mi apetesi ba hallelujah amen eduru afarboso afinhia fode a no wa kan 5,000 100,000 no de abeto ayuam ubebregu adwuma wote ho kwa because adwuma na wo ye no wo de se nyankopon abode wote ho ye do so kwa nsanka oba de di amen yankomina eno na mepai makate won se wase mepai makate won se mi hunu muda mu firi me so nya de bai enko mu amoye de nyoma entene Galatians 5:19 no akenka akyerɛw wonim sɛ wɔn a wɔntene nya nyankopɔn ahemi hallelujah amen wode hwɛ wafade a wode kɔ transfer fie sɛ wode sum nyankopɔn wode look at your dressing as a Christian, as a child of God, look at your dressing, you wear to church watade a hyɛ ntra kotodwe meboa oba ohwɛ me uti TV ho ohwɛ mo TikTok ohwɛ mo Facebook watare akwa sore entra kotodwe se ye bawo dem sesia ba bie wodrobe mu a entade be ne be hunu wo kan wo say God is not a material God sa honam asofo birum no de san cheche wurawura ensone ma adwim na dum se de yakuma busu an na epia bonten it is a Moses agent when your man na onyankopɔ man na ensike na asase so a o Kristo ne a wo hwame a wa brabɔ nya ehefa na begina where will you stand obi a wo hwame a wo nkɔ sɔre ehefa na temu da begina asempa o hwɛ ho ye anu anya bregu adwuma na bregu hoi eya pa hallelujah amen yente rotoko wo say enu na mepai makate won se mi hunu mo da mumfiri me so nko monya de bai mumfiri me so nko hallelujah amen nti esense bregu eya nti no onyankopɔn asam aka kyerɛ Timothy ngumanim 2 Timothy chapter 2 verse number 5 sɛ abrabɔ na yɛ bɔ no sɛ obi di agorɔ kora na se wɔko a wonya nkuruma botire yes why na say we sojani na okɔ patantokwa na obedi agorɔ na obɛko ntokwa na yɛ defeating na wabane abona baso da be bi si da this okɔ sɛ de mmara no kyerɛkyerɛ sa yɛnkɔ 2 Timothy chapter 2 yes verse number 5 what say na so obi di agorɔ ko nso a etikiso soma kontuo na yɛ tuo no eti sɛ obi edi agorɔ no wɔko yɛ fa sɛ bi kura bɔɔro a wɔ mu bui ai sɛ wo go fa so that say yɛbɛhyɛw trophy no sabaka hallelujah amen ade so mo ni da ho na wo konkoden yes so that say ba ya yentimi ntwim fa so ema nkodi nkugu sa di agro abetra bench enti Kristo sumu no sa na tie sa enti na nyankopɔ asem kura se ɔso ahema no yɛfa na niɛden so se babo ka se niɛden anya mpabɔtenten ene dedede ya ukotire bete wa asɔre fie hɔ no ya wo hu fifire betima horo spenta no enya no a hallelujah amen usubai enu abrabo sɔre no hyehyɛ wɔkyena ta na nam krabo ase ai o kwa sɔre afi we yare ben kwaje dabi nhyɛnke Kristo ri amen jeje dr communion verse number 5 yes na se obi di agorɔ ko nso so obi di agorɔ ko nso a wo mo ni kunimdia botire da agesi wakono sɛ de wo mrate agesi ɔre bai wakono sɛ de wo mrate eti kuo no a yɛpɛ mu akura no yɛmfa honam ne kɔ dabi wo de honam adwene enante ɛwɔ nyamkopɔn asɛmu a wo bebre gu adwuma was honam ne honhom nhia etorofo bregu hoi aya enti de baya na kuro no a yɛpɛ mu akura no anase Kristo nkyɛ yɛpɛ sɛ yɛkura no ɛnyɛ bɛtɛ saa o dabi hwɛ ɛnyɛ bɛtɛ ɛnyɛ fɛ de agorɔ saa enti sɛ wo de wabra bɔ di agorɔ na wo bɔ bra sɛ wiaseni a ɛnyɛ de so obetima nta kuro no dabi hwɛ afi ya wo bi utum se won kura den kwa prate awie watere nyankopɔn na se saa
from korabrem dia bo abrewa abo akokora ne mpani fie no obese 60s bo okro ye sofo afei na wakora wona ne tie ne ho akọ na obedaru mu opena pem no ansa no wawu sofo o hweme akora na wona ne tie na akora no prophecy bi na aba no abetena wo kye yo wo yiri nua se waba bi ba an waba hwe adwi bi batrim baba wa wan hwi asa wo ma ase kobobo no tubi asa heda frɛ no ebra wo bedroom ho wonim begu ase o wonim begu ase pa manim ye wonim begu ase na wadwuma a wo ye nyina free wo mafra se ba pem ba ne fie so nyina no ebehua to agu kangukura te sɛ koko bi a ehua gu abosiam wo de ye hua nya yie nti akono body bi a empempem wo no ma Kristo asɛm entutu mfiri mu sa na mu ani na ho pa nshanka Kristo din amen mu a mo yere no mo ba dwaman na mo fa kwa bi so jeja wo mo no mo be bregu adwuma pa ogya wo yira so wo ni adwaman kwa na ti awadem nshanka Kristo din amen jeto do twoko na se obi di agro konso so obi di agro konso a wo mo ni kunimdia botire wo mo ni kunima botire da jese wakono se de wo mna te enti ha me kuo no a anasa nkwanji a akrinsofo eye ye botantim anasa ye kana sey ye ni daso no se wantimi a nante se de Kristo azam kira wunyemu enkunimdie da se de poro de nam ye ka se okopare bako kunumu abotire na aka no wuntimi nkabi dabi hwe ukabi kura wa no be pai enshanka Kristo din amen honestly ana honestly can Revelation 3:11 mame etu orofo True Faith Church International Kumasi Sokobai Wood Village branch ana bacho enwumire ye no ahia o Ghanaman TV so o Kristo ni bia wo hwe me bia no hwe onyam sum ye ba bia wiase na du no era na ye wo mu no enya era papa se wo mu ani na ho na wan tutu wa kwan yie na wanyam pa bofo na God spirit am lead you in everything a hunam wiawo so pa bone na to aso hallelujah amen nipa bia so se bone ba wo se kinkrei na kotwa beda o kra ho ndi de baya na menu mienu onyagopa hini yenu ha no yebetima kwaji ani ebre bia ebaru no enti enam ne wahia bregu aya nti hwe wo ho ene onyam so mpa yi na wanya bregu adwuma amen amen Revelation chapter 3 verse 11 yes was me bantam enti Kristo se menkanjo adofo no nyina se wo bantam enti so de wo ni mu yie enti anchira pa wanya no asofo binom nchai somu yie wanya no ya nchai no somu yie enti tie Kristo de atete wo no somu yie wonkongura wode atena wo no somu yie na obi anyi wa botire na obi anya de ba anyi wa botire ate kra bi na wawie wadwuma sondwem ada no ma honam eye awia wo yi etuo bi daada no honam oya ma honam awia position di position asoro mu position zora ze na ebe wi ase na waye nyam so basa me de da na man fo me aso no meja yo obi kura timi kodi hu awu jeme so amen wazai was me bantam eti so de woni mu ye na obi anyi wa botire ababawa atade onyankopɔ de ama no hweniye hwetena watena Kristo na saa asese wa ma brantie bi ede sika bi eda dawoi adwuma bi dawoi one way obahwe ase o ohwe ase so ahwa no wondima nsori bi fa tropa hallelujah amen ema wo bia mfa biribia me dadaw na no nyama onyankopɔ ahye wo no anhwerew jeme so amen Peter so that's here ojane bi bia wo bedi Kristo achi se da ba ya daache obenya baabi papa ade ama ne kra se atena ye pa na djuma no oyei no onyan sika obo ne bra se de ope sa edurba bi obedi Kristo achi no na ahokyire nti no aba Yesu nkyai o se urade ye gya bibia obedi wachi die ne benya na Peter wora ho koso kai djuma no oye ne sika no onya ne ma anu ohwe wo mo ne bi so ne nsenom kura so a obedi Yesu Kristo achi sa ne wa we nyina abon ojai so da se no se die kura ne benya ana Peter Yesu Kristo e kan se bi ne hie ne nkura eduru ba bi na bonsam epeso o ma Peter djuma wa bedi Kristo achi no eye no emu aketua eye kwa Luke chapter 22:31
Maonya ha ebra na so awie. Luke chapter 22 verse number 31. Luke chapter 22 verse number 31. Verse number 31. What's I? Was a Petro pound come say. Yango. Was it Simon? Eti ebra Yesu so ebe free. Ataswasa ti so akron. Ana Yesu so woni Peter no na Peter kaja ne se ba bia obeko bia me no na beko. Ewu okura me no obewu. Hallelujah. Amen. Ne Peter ye na adwen se woni Kristo be nante akosia wie. E de ne sie kwa. Was it Simon? Simon. She. Anka Satan person onyamo. Anka Satan person onyamo. No opomo so se bro. Na opomo so te se bro. Nanso masrama mawo. Na wujidi ansa. Sada ba ya wujidi nya dai. Ansa. Hallelujah. Amen. Wonna mo nyina bonsam de didadide. Yes. What to tell papa. Obetima fo bi so ama obi no abedi nkomo bi. Oba record e wo fom ba no. This one ya careful a asebetima to me na mo no. Ese bia na ka che wo. Ni wo bia me no be hia bia se fun suo se ye gina ho di nkomo me ehyemtim se wo record me. It me ya careful with my kasa. Yes, with your tongue. So I say, yes. So one share ne ma bi no mo ani anda ho a ebetimi ya fani pa ba ko peso ba bia wo duru e wo kiso so mpam no e ba hwiase. Nti mo a me ba mo chaw mo di boni wo suma se mo nsakra ma dwen. Mo a me ba mo chaw awon boni ne abonsanfo ebe mo ntemadan pesa obowuram no se mo nyina so no mo tensempa na mo fa hwam huye. The mighty Moses Zora say yes. Nipanti Kena asase so ni nansi wo. Have it. Hallelujah. Amen. Yanko. Was it Simon? Anko bonsam person wo nyamo. Bonsam person ko nyamo. No pomo so se abro. No pomo so se bro. Nanso masrama wo. Nanso ma area bai. Masrama wo. Na wujidi ansa. Se de ba ya wujidi ansa. Na wo de. Se dachi wo tane a. Se dachi wo tane gina here. Se wo nuanu mo de. Se wo nuanu area bai. Hallelujah. Amen. Yesu Kristo esre me Peter. Yes. Se nye Kristo a enke Peter so ko ye brego djuma. It's okay. Luke chapter 22 verse number 3 na enka ibre nti. Judas o ma hunamu wia no. Hunam na wia no nti no. Ana bonsam be wura ne mu, ana sikani bre be tena ne mu. Ana oni asofo bi kwaye akwai, ana okoton Yesu Kristo. Nti abra oton Kristo pa ana as 118 ebe confirm on say wonu ankasa ekwaje ne kira firi ni nsem ema ne kon ebe wo ho ma ne yam niam nyina tugu fom nti abra Judas ewu ya pa na djuma enkana obenyamu enkwaje ebo no etu Judas wanya chefa ewo nyagopon adwuma mu biem obi oni Yesu Kristo nante ye wote ni frelfo ni oka hu bi Yesu Kristo soma womo kan say asuafo no mienu na Judas no ka ho okobo deliverance nyina beto bra o ma no kwa ma hunam wura no e ma sikani kura e ba na fam no ni oyebregu adwuma etu obi a wo hwe me bia se wa mo ani na ho na wa ma Kristo honhom eno anante na wo de honam adwen anante o wiase we mu a atemuda obebregu adwuma je na sama me de ba ye tie na fa so sawadwen na mo ani mra ho so na ka bo shan samu a Kristo dia hye e ya dankwan e hye Kristo din amen eti ma sam na wie ya no hwe se won fa honam enko wie u Kristo adwuma a wo ye no Galatians chapter 3 verse number 3 e True Faith Church International Kumasi Sokoba Good Village branch na ene wote yanka no me ba chaw ukwera we ni ukwera bia e ye mpaibo if you be a watch tonight, remember that ya sorry. Kristo ya duma this man 30th and announce on pabon e shas ya masofan pabon e baso life. It is session na eboba on na brabi na ubenya onyankopon mu adanse bebre. Number na the screen ase no ofa betimini pedifo twetwe komo sisi aka na emre na we ko. Galatians chapter 3 verse 3. Yes. Na sana monwene. Oti sana monwene. Mote honhom afiti ase. So, wo de honhom na afiri ase. Afei die. Mo de honam na ewie. Hallelujah. Amen. Bebre de honkonkro na ahase o. Obon man nyankopon adwuma wo ye Kristosom na brabo nyina na wo de Kristo na ahye na braba se. Worship ah. Asuenei wo ma nipa bi tunufo. Afutuo na odofo nipa bi ne ma no e honam afutuo na ewie no be ye nguase. Ewie no hwe a ye ka Kristo e ma udima firamu bi.
Hallelujah. Amen. Yes. Wasi mo de honhom na fiti ase. Honhom na fiti ase. Na afi mo de honam wie. Na afi de mo de honam na wie. Mo hunu sama ni kwa na. Ah, enti mo hunu amane kwa ewo Kristo adwuma kwa. Wo de ka bra wo firi eba Kristo. Hwe bra wa bra. Hwe ba bia wo chinchini akokenya Nyankopɔn asam. Hwe tutina Kristo adwuma, hwe tutina. Hallelujah. Amen. Enti orofo ebre ni nti mentu amasem so biem. Kristo ya adwuma na wo twese ne ye beto aso. Breguo eya. Eya pa. Enti heaven grow. Onyankopɔn de ahye ahotefo bo. Enti obi a wo hwe mi bia no ma wani embra enkwagye a Kristo de ahye ebo no so. Hunam fam so no mo bia wuto bia no ema God spirit emfiri wo nkyai. Na hunam no se uye bregu adwuma a eno kura timi bu abam. Saa so na Kristo asafum heaven na ye pakoro no atemuda eno so so wanya nkwa a waye bregu adwuma. Enti saa ne oma wa mienu. Yes. Dwene ho. Na ye mpabofo na mu ani na Kristo adom no so. Na ono nso abeboa ye adom no nti amen. Amen. Bompaye. Adolfo no mpamtwe bompaye. Eneja woso atumi ade ina ne ye na nwumere da wasempembenso ade abeduru. Wonam wako senkani David so de nsempa no aba. Nti yesrew se hwemobɔ masɛm ne ntra yemu na soma yesomo no yanye bregu adwuma. Da kyenko mo apio hene ma o ma yenso nya da nkwa ne bi. Otumi nti bedi hene wemu na siesie ma da nkwa ya wasiesie ma ni pense ne bra ka nyina. Amen. Amen. Yada se Nyankopɔn ensha obetime afrɛ ede aba dwumadie no so number no ene da eye TV no so no obetime afrɛ ede aba so na ye no odi nkɔbɔ na bibia etime aye kama True Faith Church International Kumasi Sokoba Wood Village ana ne anadwi ote se ye no eche Kristo asem ye Kumasi Sokoba Wood Village Kristo ya doma wɔkyena yes eye empaibo eda pa anya senketo osofo udifo osabakani Jacob Beche one eye sopani yes a woda eye asafo no ano enti ochinukuo aye mpabo da kese a enya senketo anonkono ne ahye mpabo na se enti bomodna se oba be wura mpabo bi Sokoba Wood Village Bola Junction ena yewo wo frefa wodika hello me ba cho odi ni ba bia kaza free yan kaza free odi ni ba bia kaza free Kajo good evening odi ni ba bia kaza free dede ewo ho mesra wo fra na walowa uTV set na yakasa obetime afre na ba ne da screen so no obetime afre e de aba dwumadie no so na bibia etime aye kama brother bia na ye wo live e wo Ghanaman TV e brabo enyumre no nson e kobo no ngotwe so True Faith Church International Kumasi Sokoba Wood Village branch no na ye no ehia obetime afre aba so na bibia etime aye kama ofra ye beje so hello yeah me don't good evening but you didn't be akaza free Pacho FM Rahel because Sophie Savannah region Rahel me pacho me ntie we Pacho da sino church la modia mai Pacho afoni sibai kubika o aka ofanko da sino church la modia mai na nisha mo yemkesi amen Eurade so inshallah bebre Rahel from Savannah region Eurade inshallah bebre obetime afre yemfa afre for back bi enka ho na afi yemfa announcement to asomra hello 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 me ba jo ba bia kaza hello good evening ba jo ba kaza free hello me ba jo kaza odi ba bia kaza free all right when you're ready hello hello me ba jo kaza odi ba bia kaza free me ba jo me ni free so e ma me na ni agro e wa ha ya ni dwuma ni na e ba na wie ye hello yentimi emfa afrofobia ebiem ye True Faith Church International Kumasi Sokoba Wood Village branch no na me pacho ote yenkan o hwe akira kwaya number no ene da screen so no TV na se ono fa ne frɛ
na ene empenefo entwetwe enkomo awurade ɛyɛ adomo a ɛyɛ this month 30th empabo kɛseɛ no ɛba so ɛyɛ nanso mpaebɔ a yɛhyɛ aseɛ ɛyɛ Sunday 30th November timada so yɛ masofa odifoɔ sapaka ni Jacob Beche prophet yɛ ka sɛ wɔ hiti de pa prophet nti wo fa na ba no na frɛsesi a wobɛnya sɔpɛna no di nkɔmɔ wɔna dwumadie no esi ne na so wɔne na pamfo nyinaa ebo ne chidom a ɛnya senketoa na dwumadie yi wɔ haw ne amaneɛ biara ɛda wɔ nipa so biara no fa bepiem ɛwɔ bɔhyɛ asase so na onyankopɔn bɛyɛ nyankopɔn ama ne ma nso ahyɛ ɔno onyankopɔn no animonyam timeda so yɛ dɛ maso ɛfa maza ɛnyɛ nkwadasɛm ɛnneɛma a ɛbɛsisi wɔ bɔhyɛ asase so ɛnya senketoa na dwumadie wɔ no wonim ɛne gye sɛm ɛwɔ mu ɛnyɛ papa yi nko aho pato nsa frɛ adwumayɛfoɔ kukudam paa wɔn di gye bubu gya so ɛnyɛ nkwadasɛm paa ebedwa ɛnya senketoa kora nti no bɔmɔden nafa namba no yɛhyɛ aseɛ ɛyɛ 30th November yɛbɛwie 6 ɔn sɛ afi biara ewiase nhyɛ fam no December no mu no ɛyɛ bloody month ɛyɛ bloody month nti obi a wohwɛ mi biara baabi a wohwɛ firi biara wode fa namba no na ne sɔpani ɛni nkɔmɔ Sokoba Wood Village Bola Junction program ne program a abute pie si wani so biara akwantuo awadeɛ adwumasɛm ɛdɛ abawo onyinkyare yadeɛ opem wafiri obi wo bibia spiritual me wudi amenka wo how bia etimi tu nipa biara fabra obi onim jiri kokofo asori bia nim sɛ ye no ye nie ho adanse bebre ɛwɔ abonten she is believing yes the bomada na pm ɛwɔ Kumase Sokoba Wood Village bosh asase no so number na the screen ase won wo de ontimo ba fafo no twa ayi sesi a twa no photo na akire na wafrɛ na bibia tuma kam Kristo ya adom so abokyena yes ɛyɛ ukuada ɛyɛ mpaboda kɛse a yɛne ɔmamu no nyinaa ɛhyia bɔ mpae baabi a wohwɛ firi biara no wobɛtumi aba mpabo no bi Aloga Junction mepakyɛw wobɛnya kaa no bi wɔ hɔ Sofo Line kaa wɔ hɔ Adum Railway Police Station kaa wɔ hɔ so da se ɛna Santase station kaa wɔ hɔ Trade Junction Tech ɛne ɛyɛ ka no sɛ baabi a Kuwait hɔnom nyinaa nso wobɛnya kaa no bi wɔ hɔ ɛna High School Junction kaa nso ɛwɔ hɔ ma ɛbɔ nti ne nyinaa nso wɔbɛfa namba no na wafrɛ na ɔne mpanimfoɔ atwetwe yɛde aha ne yɛde dwumadie no nyinaa ɛbɛsi Kristo yɛ adoma na wotwe sɛ ne yɛbɛba na yɛabɛtoa asɛmpa no so yɛkyia ɛyɛ Ghanaman TV mpanimfoɔ ɛne MC-afoɔ no mpanimfoɔ no nyinaa cameramanfoɔ no nyinaa yɛkyia mo afei yɛkyia sɔfo maame Madam Matabechi Nyankopɔn nhyira ana wɔsɔfo odifoɔ Jacob Beche papa awurade nhyira ana nokwari gyiri nsafoma nyinaa yɛkyia mu nyinaa titiriw ɛne Wood Village nsafoma yɛkyia mu nyinaa Yona papa wɔsɔ papa ɛne wo nuanom nyinaa ɔmo hwɛ yɛ ɛwɔ Konongo area hɔ yɛkyia mu nyinaa yɛkyia wɔ bia Kristo yɛ adom a na ɔtwe sɛ nɛ ɛne yɛnhyia ɛwɔ Ghanaman TV so ɔkyena mpaabɔ no mepatwɔ bra bi na ubehu onyankopɔn animonyam yakraw bye bye brabo sisi so bɛyɛ witness ne kodi ho danseɛ kɔka kyerɛ mansan sɛ bubuafo anante bonyini awonta ne fra ne ahuadeɛ na wo so wakwantuo masofa wo nkratasɛm masofa wadwuma masofa wusika masofa wayarisa masofa wawarye abawo masofa afei wunkunimdie masofa onipaba fani bretu to America ko Bethel asase so na wo bɛyɛ nkunimdifo ɛyɛ nanso mpaebɔ ne akɔntene ɛne massive fundraising ɛgya tuato ɛwɔ True Faith Church International Kumase Sokoba Wood Village First Boiler Junction otihini asase so odifo Jacob Beche ɛnase pɛ mpaebɔ akomchina akwankyerɛ ane ngosra ɛda no mununkum besane yatudi masofa jumadini ɛhyɛaseɛ Sunday 30th November ekosi Saturday 6 December 2025 anɔpa nɔnkron ekosi awia nomienu dabia asɛm kyerɛ da soɔ yɛyi firi ɔhotini Job ngoma ɛkyerɛ aduanan baako ne yimu du baako ɛhɔ ana wɔtwerɛ sɛ hwan na wadi kan ama me biribi na manhyɛ na namu deɛ ɛwɔ ɔsoro nyinaa ase me na ɛwɔ me dwumadie nyinaa mpɔmpɔ so ɛyɛ Wednesday 3 December 2025 ɛyɛ massive fundraising afɔrebɔ kɛseɛ a yɛde tɔ asase kakra ase asɔredan ama ɔsorosoro hene bɛba afɔdeɛ bi na wobɛyɛ nhyira wo kakra kɔmbia
wadi nkunim afɔrebɔ kɛseɛ yi fa wokɔ ho a woahwere adeɛ ɔni papa Friday 5th December anadwo no ɛyɛ powerful watch night ɛno yɛ akwankyerɛ atwato a yɛde wie dwumadie no anadwo no ɛnwosra bɛyi adwuma asɔfoɔ ne agyifo a wɔde wɔ tumi wɔne monyam ɛbɛtaa dwumadie akyi de wɔn nsa agu so abɔ mpaeɛ ma wɔ